apolisifoɔ yɛ wɔ kontena se hwehwɛ papa wanya mfie aduonum ɛnan sɛ ne mpena wɔno nso anya mfie aduasa 934 wɔtwitwa no amene ama apolisifoɔ hwehwɛ na asɛm isi yɛ ɛwɔ Patriensa yɛ bɛn kontena se ɛwɔ Asantemantem mu Adom Kasee ɛtoa so. Accra Newtown owura kwabenatufoɔ ne nchi afrimanso agro yesumu a wɔtiti ne mɔwire mu ahwɛ awura Lovia Osei ɔde nakoto adepan mu ama wapɔn ne ho ɛwɔ adwabɔ a ɔbɔɔyɛ wobosmi ne da ɛtɔso donsia a awura Lovia Osei de pɔn ne ho firi adepan mu no ɛna nipa bi a wɔte owura kwabenatufoɔ animu ɛkyerɛ sɛ deɛ awura Lovia Osei ho wɔ fɛ yi deɛ papa yi ahwɛ no ama na wie adwuma a ɛnya ade a awura bɛkɔ so atena ne nkyɛn bio. Ebra owura kwabenatufoɔ ɛte asɛm yi si apɛ omuni akum ɛno nti sika a wɔde yɛ adwuma ɛwɔ mukase ɛwɔ nkran no wɔse ne hwita ɛma wɔne awura Lovia Osei etu anamo ɛba ne krom Patriensa a ɛbɛɛ kontena se obeduru yɛ ma awura yi ɛno aduane ma no di yɛwie si apɛ ɔmkɔdaeɛ no anadwo bɛɛ sɛ dumienu brɛ mu ɛna wɔde sika esi awura yi so twitwa no pasapasa ne nsa ho n'anim ne kɔn afei n'afu ɛne ne sire mu nyinaa no wɔde sika yi edi na wuo ebra awura Lovia Osei ɛne owura kwabenatufoɔ ɛpepere so a wonya ne tididi mu no ɔbɔ ne wɔfa pono mu ɛma ne wɔfa yi ɛbɔ akyire de ne kɔ kontena se abanya asabea wɔgye ne to hɔ awura Lovia Osei abɔ Adom Kasee amaneɛ sɛ ɛyɛ ne nwanwa sɛ ne dɔfoɔ kwabenatufoɔ betumi agyina nipa bia no disɛm so esi ne so sɛ nkɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsɛm ɔsɛ ne mfɛfoɔ ka kyerɛ ne sɛ mewie adwuma na menware no na ge wo yɛ wodi wachi die owie adwuma na ɔnware no ɛno na no wɔtie ne wa program na se enti ɛdidi ne tiri mu dem enti ewie program no ne wukuada ana ne benada na ɔka kyerɛ me sɛ ata sekan a ɛwɔ ha sɛ di ano atoro nti mpɛsɛ mekɔbɔ ano na menim sɛ bibia ba ne tiri nti wukuada ewia na ye foka ye ba me ne nyina na e foka fra akra ba ha sei anu aduane ye di afi me makoda be 2 of them ho ya na se watena me so ata wo mekum ta seka no twa me nsa ene me nsa benkum ne ni fama so ana me ye mesele ho nyina ana me nsa nso an nyina ya pempam esan awudi anka owura kwabenatufoɔ edi awura Lovia Osei a ɔtafrɛ no atanti ene ehubua na abɔ no a ɔkɔ na so a wonda mawie adwuma nya afi na meba betie obi se na papa no onye fe na papa na ye se enti no kwan bia ebefa so a ebebɔ bla no ye bɔbɔ bla enti ono ne ye se nka sika na ye nya no obɛbo amena ka ato machine na ka ye de aye container enam sa no de sika na adwane se wotie me akwabrɛtofo ba bibiara wo bia apolisifoɔ hwehwɛw nyambra sɛm a waba bedi me no police for show enti ma ho kwa na ye nchew ohimit